Akwasi mreku a otena abepo so na oka na asem bi se sakate kuntu wudi asempa wo franta mago. Ago mema wakwa abadeba Tete obi ka dwumadi so meden de Jimmy Hanks yasanga hia bio ye retia yen akenkan ne so eye Ɔkrabiri ansa na ye befi asana mede aseda kesima Bureau of Ghana Languages so wonga ma me ho kwan a me ne rekan won humai efe me da cdfi.net nso ase cdfi.net ya befo bia wodi gwa ho so wo pese wodi gwa twane mani mfonini na ko cdfi.net wo laptop ne so wo phone ne so fa mfonini no kogu na nea obeto no omfrɛ no ne wondi nsawo so wonso wo pese wodi gwa jujo hu wo fi na ko cdfi.net wo phone ne so ana wo laptop ne so na oni ogwadini no inni nsawo so yo me dia aseda kesima mu a mo hwe dwumadi nyina ora Samuel ofusu ba mi chiao Theophilus omane mu a maka ni nyina nchia kese ne aseda kese nkoma mo yemfi ase Ɔkrabiri theater so abi oni pari tu ne nanyi na nanim ara na orekɔ no onyame adom mfidu twam no na me ne afiri ye nyina awie suku wofa ball modern se obehwehwe adwuma amayen nanso wanya bi otu hu kwankɔ nkran koforidua eni nkrowa kese a ebe meyen kakra no nyina aso nanso wanya bi saa semi how me ne afiri ye yiye efi se na ekame aye se won a ye ne won wie suku afibia komu no mu fa kese no ara enya adwuma aka ye mu baanum pɛ nanso baasa a aka no de ntempara na woso won krantemu se wode won ho bɛyɛ won koa wokosi kwai dodo kokofu ene ne yekeka ho joda bi anwumre me wo fa frɛ me ne afiriye yakoi no ode to yen anim se impremprende onyame adom ya wie suku wahwehwe adwuma ahwehwe nanso onya bi enti yene no nkokwai mu nkodo anokwa oka asa no how me kese na me de to nanim se me de merentumi nya kwai mu adwuma ne amekan yi how no na emomo tu me fo se adwuma bi ni ho a esen kuada otu aso bi o se ye akuafo a yere ntɔhwe efi se ye bedidi wa afu no mu ye benya nam nso afi mfiri a ye besum no afu no mu no na yere ntɔhwe yen ara ye beye yen hu ranom da a ye pɛ no ye bekɔ adwuma meyi wadi biara ni afu ye mu na ne ayehia ara ne ahoɔden ne odi wie ne se owo kwai kese enti obetwa bi ama yen kwa obeboa yen nso ama yado afu no oka eyinum kyerɛ yen no madwene sesan na meka kyerɛ ne se menunu iya adwene nani gye se mama no saa muai no na oda me ase se metie nasem efei nia ode to manim bio ne se menware afiriye na sania woye no aranen oka sape na me sorry pankran ka kire no se afiriye ye menua enti ense se meware no oto ne bo ase kire me mu se me ye ne wo faase na ono nso ne ba ne afiriye enti me wo ho kwan se meware me wo faba metina ase kom dwen ho yiye na me maa no muai se merentumi nware me wo faba oyiyi mu kire me se eye se meware afiriye na yen banu akoye kua na sebe nimguase o enionyam o atena ofie ho ara nanso me da na di kire no se saa ware ni nkuto de merentumi eye no jaw yiye na omamete asese waapo me bra ahye me nsa na ne amepe biara no menye odi ebufu sorry na me nso me ne ya sorry a ya eni atata nsu efi sanhia mi yachi no me wo fante wonani ma ankyere me bio ade biara a meye wo ofie ho no je onya ho asem ka one ne yiri fofie tan mani a efeide me ye me ho hwe a enye yi mofra a ewo ofie ho no nso
ene me anka se wo wie aduan a na waate obi asi hɔ de kakra bi amayen na se me kwa abonten a na mama fofie afrefre ne ma no nyinaa ma wakodi se ye kwa afum a wo ma me kodo nia ɛhɔ ye den na se ye fie afum rebe ofie nso a adesu a wo be ka yire me no enya adesu awa nanso me nam he koka me ye akoa kra wo fie hɔ na etode bia na ma afa ho yaw ato me ho pun mu adi awerɛho nia eye a me kan se so meja ene me na saman humi ana na den na wori ya aboa me abiawa bi a wofrɛ no asi na eye a ogige mani etode bia onu aduan hyene ntamam na wabegina mfikyiri afrɛ me na makogye adi se me reho a asi tumi ka me nsɛm de kyeche me re na oje mani nso se nyo no a anka metu fi mi wo fafi ho meni esifa namfo a emu ye den enumri biara oba me nkyɛn na mene ne to anansesɛm ne nnwom ahoro pii se yɛre yɛ saa na mama fofie bo repai otumi bo esi akutia ma efe ɛyɛ ahometew dabi mpode oyema efriye ni esi kun tokwa de nen bi wo fie ho dabi anwumre a makwa abonten haba no me wo fayi frɛ me kɔ dan mu asɛm a ɔde to manim ne sɛ ɔpanyin minta ene mpanyifo bi di asɛm bi abeto nanim asɛm no ne sɛ me de me ho aka ɔpanyin minta ba bi a wɔfrɛ no asi a okosukuu num ama ne ho ayɛ hyew ne wo ma na obo saase mi so pe na me hu mu anyina tu yirai metena ase kom na mwae a me de ma no ne se me de me ho aka esi pende nanso se ne ho aye hyede a enye me ma no si pe osan oya ugu me so okan se me de me ho aka no pende a mini anu yi biara obisa me se me ko obi na manka bi ne manko bi emu ne ewo he na ahoɔden wɔ mu ɔte ase se esani akasakasa a ompe inti na okan se minwari efriye no nanso nemafo wori kan sempa akyerɛ wɔn a wosi wori ya wɔn asɛm yi how me yiye enti me bo me trim se me gwan afi petrensa hokra na sebe akyekyere se egwan nya ni wu enejo no mentumi amfa na se ankomani wam ade kye anopahema no me kɔbɔ ma adamfo asamo amane otu me fo se ehu nimfa so se me gwan na otuo paya esi obere mabo asem biara nso mai a wonya anu yida onipa na oye bone na onipa ara na oka intimenti na hona mintie ne ebeba mitie na afutu no fa ne fa bi na da no de mentumi amfie de kosi se adechi bio enim ye hinani pe ina me wo fa bebo me pun achi ka kire me se ye rekoka asem no wo mankrado fi me sori ohuru manim na me fa me ntama fry me du fie ho no me wo fa tu asem no ase dua kire won a ehia ho no na okaka ho se meja atum opanyin mi ntabu fu yiye na okan se ma sei na de pa entempa na mene impanyifo no mu bi sori man dibem efe opanyin mi ntatu ya so se ni babia kro ni asi enti wonni ni ho agoru kra ode no akoto sukuu mu na opese oyen no yiye enti se makofa no de a ne ho ka a wabo nyina obebua mamatia oka asa no begwa no tem din obiara mnewam wue amunamuno a entesumpo obi entumi anto fem na ne ami hu ni se obiara etwa nani abehwe me efei na mani atata nsu okamafo wo he kwame nyamecha akoka sehuru atafro prekope ahodin bi behye mi mu na me huru gina agwanu mu kan se ochia me wo ho misrewo tie mento begwafo na ento papa minta se misre no pi onfa nani nto no onhwe nia otuo aye se ohu nia otuo aye de a anka orinre ano namda mfumso na aba na mfumso biara nso fi obunsam eye no kware
mfumsu biara fi obonsam ana ebi wo ha ifi odesani kyerɛ wadwen kyerɛ bia ho mesra papa minta sɛ ɔmfa nani ntu nyame anim na ɔhwɛ gyina bia ne tebea a mewo mu yi a obehu sɛ eka a ose wabɔ no asi hu a ose mintua no merentumi ntua mesra no ɔmfa nani ntu nyame anim mesra begwafo sɛ wɔmo a mename mpa no kyɛw wonyina sɔre kɔma agya minta dibembio dibem no sei pɛ na papa minta sɔre no no so de tu gwa sɛ makasa ama ne ho adwiw no enti ne obetumi aya ama me ara ne sɛ ɔremmu asi ho ka no mma mintua ɔde ne nyinaa akyɛ na emu mintua sidi ahanu na asɛm fa na asɛm nkɔ me wafa nso sɔre gyina agwam odi kan da papa minta ase ɔde to papa minta anim sɛ ɔsrɛ ne sɛ ɔmfa n'ani nto na ɔnhwɛ nyɛ ho biribi ma no na sɛbe aba a wɔde bɔ wuram aboa no wɔmfa mmɔ afie boa papa minta nso sɔre gyina agwam kan sɛ me nyame kyɛ menhwɛ sɛbe metoa anka mene adobe aba ɔkɔɔ so kasa ise akwasi mreku a ɔtena abepɔ so na ɔka na asɛm bi se sakate kuntu wudi asɛmpa a wufra ntamago mede mentete wo misika nhwɛ me ba mma obi mfa da kro pɛ nsɛe no ɔda no adi pefee sɛ ojai me kakra yɛmfrɛ no abena ɔregye me pɔn ɔha kusu a ɔrenhwan so nwai so na sɛ merentua menka mayen sorry na akyekere pɛ ni moja dodo a onya opanyin kwaaten sorry gyina agwamu kasa ise minta misra wo menkasa wanim da meda honnera no pa na abofra ibe gwantu ame ɛyɛ me arehu pii menkai nyame kye yi arehu ɔwɔ hɔ yi ɔyɛ sɛbe agyanka efe ɔyɛ abofra bi a mede mente ne ho asɛm bɔne biara da ɔyɛ obi a ɔmpɛ ne ho asɛm koraa wɔ petrensa ha intimate saa asɛm yi no ɛyɛ me nwa pii sɛmpanyin se nea ɔmpɛ ne ho asɛm no na asɛm to no a wɔmwa mesrɛ wo pii yɛ ho biribi ma me hwɛ ɛbɛyɛ sɛ ɔsrɛm ni meyɛ madwen sɛ merekɔsame na owura no a ɔde me ka no mefa afrikɔ ahenkuro mindu hɔ pɛ na mekae sɛ de biara mebɔ awurade mpae a meka se fa yɛn aka firi yɛn sɛnea yɛde firi wɔn a wɔde yɛn aka megyina ho kom na medan mani sang ba petrensa abɔnten so a ma afrika asan ayɛ meka enti mesrɛ wo pii sɛ fa saa asɛm yi kyɛ na begwafo nhwɛ nka impata wo na asɛm wo hɔ yi sɛ wode kya umfa ahwe nkyɛe manso twidodo inti na nnɛ petrensa ayɛ sɛe yi fa nsɛm a maka yi nyinaa kɔ adwendwe mu yiye na mami mmuaipa sabri yi nyinaa na papa minta te hɔ a wasi ne ti ase ɛgya kwaaten kasa wie no ɔma ne ti so kasa ise ensɛm a kwaaten aka yi ebubu maarel koraa anka me pɛi sɛ mede saa nyame kye yi yɛhwɛ so na nnemrante afa so asua nyansa nanso sɛ impanyifo kasa kyerɛ wo na wanti a enye metwa no tia koraa ɔnkɔfa aduɔwɔtwemra na asɛm fa na asɛm nkɔ begwafo no pem so nanso agya minta ama wɔn mu kwan koraa aduɔwɔtwe no de ose oriental so kapre dano yɛsɔre asɛm no so na adekye no nso mpanyifo no kɔpem so bio ma ɔte so pondu enti me wɔfatu nsa de sii so gyinae efei wɔde asi hyɛ me nsa sɛ menhwɛ no na sɛ ofi mu fi nso a memfa no nkɔ sukuu bio nkosi sɛ obewie eyi akyi no yetu nkonwa yedu fie pɛ na me wɔfade to manim se nyame kye wahu ni awayɛ sɛ wutie masɛm a anka enye ene sɛ aba sɛ yi sientie ene onwam etikɔpɔw wara hwɛ ni awakɔfa aba wo sempa sɛbe obi nhuhu ma obi nkeka
Okiti nkodi ni mekoma mfifiri mfi atwere. Enti wakofa ba twere wo ho. Yesania wo beye na pong edioson a meritua no osrambi akode mekofa no he. Mini kofi niama wo sempa. Na anu si pe na one ne yire san won anu gu me so. Me na maye opata ben a asem atomi wo abesu yi. Osoro ayire me asase ayire me. Ehefa na merefa. Maye de obi nye ebida. Wode me ba ko ahye me nsa. Da no mewre hu emroso na mekotena adan mu kobe kwadwom se. Onipo oni bi me ma odie. Niane na ewu me ma odie. Niane ja ewu me ma odie. Ejanka oni bi me ma odie. Asem to wa wo kamafo ne hina. Wo reho a ore chichifo ne hina. Okom de wa waduan mafo ne hina. Wo ho kire wa ojefu wo he. Eniwa eni marehu yara. Me fa mu dai a mani di anwumre no. Bri a menyange no na akoko ninkan abon. Efi ho mentumi amfa na anko maniwa mu kosi adekyen re. Mibue mepon a misi ediwo pe. Mebehwa esi anim ni. Esi si fie ho pe na ofie ho fu nyina pa isiru kwa. Asema meti se me wo fa yire no reka ne se won hwe berima ne ho a ode ware. Ye behwe okwanko a wonam so bebo no akonhama. Eye me yawo de na so manka hwe. Esi nso bai no asema ode tu manim ne se oribeja akonhama sika. Ehefa na merekofa sika yi bi. Ampa onipa mia na wamia. Entempa na adwene bi ba mitrim. Me ka kire esi se onyina ho ntwen me. Me ye madwene se mekona makoto esupra mu ma afa me. Na feri ni owude na efanim owu. Misi kwan sukodu esupra ho. Me ko na nafo se mirikohuru atomu na mewu. Midu esu no ho no na afremu kakra. Entina eni wo ehuru ne nhabama pii. Me ro ma atade gu esu no konso na me kire osa nsem yi wo krata sin bi so de farm so. Kwa me nya me che de areho reko owu mu. Me wo fada pa ne ne yiri fofie. Munti na meri wuyi. Ni tan a mode atan me da mo ase. Makra esinso. Me ye yinum nyina wie no. Me bu nkotodwe de mani kire so bom paise. Eja nyame wonsam na me de me honhom me hye. Me twiw ben esu no pe na me hwe esu no ne sania ereworo so no anokwa ehu kese ka me ma madwene dan. Me fa ma atade hye na me dan mani si ofie kwan so. Akakakra na medufie no me fa mfitire de mani kotel ho hwe se esi da so wo ho ana. Me hu se weje kunwa wo aboboa no na ni bua fuyiye ni amete se orekane enne se mete haranen mete saape na mesan bo hu me dan me hu ko maadamfo asamwanchen ko suchre no se omo me bosia sidi abien ode anije yi bi maame na menso me di anije jei me di emu impeswa aduanan ma esi se omfa nkonu aduan edu anwumre no esi di aduan bre me frɛ afriye num se wo medi bi wo mu biara mpo amua me wo fa na obete wonam kakra re me mia mani tete obi di na me bua nkae no so si ho anwumre no ara na eba mitrim se me gwan afi vetrensa kra na pam no tware no ene okwanchen sro enejo no ara na me boaboa me ho me chichire ma atade biako ene me mpaboa a me wono hye esiduku bi a oja no me hoda bi no mu asamwa da Roma me hosika kakra bo me ho se me kona aboa bi kiremia se me ko owu biara ye owu oberima nso wudakro yo aha ena agenkan sem nisi eya kai se obe like obe subscribe udi sini be me na wonamfo no na won so ahwe bi efe ni akosi hye wadwen wo ho woni
nyame cha nka den na obeye so eye se opese ogwan ana ontena petrensa na onye ne ese na efata che wadwen adwen kire bia ho da ye be hia bi oni ye de tie so ebisa na ebetua so makram